abusia o hwe eye Komfoɔ Kwadwo we eye episode 2 ena yede ebremo na adiemra ena na chi akwan ewo Komfoɔ ye wagye doba a odi nese ade a ɔkyere tumi ene animunyama nese edigya no na bosom no ebi efiam yekrum sanso ina ebi efi predi na wotumi pa a ode edi ne dwuma Aniti na fa shekasiye ena pemampem yenso ya boawuamu a yede ebe abesom kana eni wiase afana nyina na Komfoɔ a omo estati agro no ebi ena wohunu no eye Komfoɔ akwasi ana akwasi Komfoɔ ono so na chakwan ewo kranka. Our cherished viewers, I welcome you to Komfoɔ TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Abusiafo memama kwa babio sign back Komfoɔ TV so hwa Komfoɔ skido na twa ne ho na ha adiemra enenti nana kwasi Komfoɔ enso eche no bobre sanso nana ensago adodo na edini no no nana bafo ankasa enso ejina mu a o kire ne bobre ewo afahye yase na nana Kwadwo agyi a ono eye nana ye wagyi edoba pa a wasi nana ana wadi na ade no ehye fakesi ewo adiemra a ewo kranka katiti amamre ne amane dia na chese oba nkransa mamu a ayana yedi mutintima pa katumi ene ahoden a efitwi da mpondoma nkoma de a agye nkransa mamu na yakatumi doso puso de a na kranka edi mutintima pa sanso na perfume enihi na drumankese na oba mu a utimi enka enja eye sesiman sanso na predi eniti e patumi ni ahoden de a nkransa mamu obi owo Ghana bia di ho adanse sampa tumi ewo ha tom ewo ho sanso na mikrum ewo ho tiger krum ewo bonte ene ne patamu sanso na chese chirechinyi akotie free sanso na tutotu sanso na ukọ eye poma jambibi na omunyina ewo busua jambibi enso ewo ho anuwo ubapo ana ubenya askase bofo sanso ena boana ntoa ena boana tano sikata no bonsim tano bojise bonyini adinkra kosopere omunyina ewo nkranza mamu mama amamre ne amane eye fe na yekase bobo aboso didi a enye ena yebewie ene bebia ya bepie mu eye kranka abra na nana Kwadwo agi na wiri owuso doto pata biribi duduo biribi ejina mu a na oshefa na afahye no de amiokumfo achemadefo a cheso moka kyerema eboa ema nananom tomankoma som ekoso na bibi esi saa afahye we ase na hyewo so behwe video no akosi awiye na wahu adekode potia esiye na de ewom ni se abeba wa bi a chese Komfoɔ Dwamena asini a tumi a na Komfoɔ Dwamena edi ye dwuma no epese insane no nanso fiefo ene kabrekyerefo asomu ewiwiem a omompese tumi no ebisane no nyina ema nana Kwadwo agye ne suma isane ye no ehu bunumu eka se omonhwe bibiye enye saa ode sekan ebetu abusua no omo yesa no omokon mu na wohwa eye Komfoɔ Mary ene nkroa omufri eye asante ebaaye omo ena esa no omo nso ebeji tumi efi nana anase Kwadwo agye papa ho a ye friend Komfoɔ ye wagye na wohwa eye Komfoɔ Jeff enso ijina mu a omo nso ekire no popre na yeka dia na chese amamre ene amane a efe na enkansu ena yede bremu efri kranka ha eye Komfoɔ TV afi ena chese nana
bafo akɔtwe Komfoɔ ba Mary sɛ ɔno nso emedi asa ɛkyerɛ tetema nkomasɛm ɛyɛ Nana Kwakudu a ɔno nso firi di a wisi kurom no ɔno nso ɛba saa afahyɛ kɛseɛ yi bi ɛde n'animonyam ɛbɛta akyire na kyame a ɔwɔ hɔ ɛma Komfoɔ Kwadwo agye ɔno na ɔno nso esi dwam a Suman aba ɔno nso ɛde ɛdi dwuma na nananom tete adoma nkomasɛm ɛyɛ nkrazaman mu ɛna obenya ne papa ne dosopu ne krɔgyen a ɛtoro efi ɛne nkekaeɛ bia ɛnka ho na ɔmomfa na braba ɛne kontompo ɛnyɛ adwuma na afahyɛ wi ɛyɛ krabɛhwɛ na wo wankobi ɛne nti ɛna me magye brɛ sɛ me nso me decide wo no ɛbɛbrɛ sɛ ne adeɛ kɔ so ɛwɔ Ghana ɛne nananom ɛsom mu no mo nso mwaso ɛnsi wɔ hɔ Komfoɔ wei efi obuase ɛna baayɛ asantema mu tɔn na ɛnam sɛ Nana Kwadwo agye ne mmɔdemmɔ ɛne ne dɔ a wɔwɔ ma ne yɔnko abusua samo hwɛ a ɛyɛ Nana Kwame Ntwi a n'akyira kwan ɛwɔ obuase ɔno nso ɛna bepie mu a ɔkyerɛ ne bɔbrɛ na Suman no uhu sɛ ɛyɛ ɔmukura afena ɔmukura mɔbɔ bi a na ɔmo adresse si a na kyerɛ sɛ ɔmo yɛ panin paa ɛne nti amammerɛ ne amanneɛ egu so a ɛretwa gu na ɛyɛ baafi Nana bafo Suman a wɔsane ɛkyerɛ sɛ ampa ɔyɛ ahontahuniɛ nanso ɛna Komfoɔ Mary nso ɛna egyina mu obia ɛkyerɛ ne bɔbrɛ obia ɛboa ama nananom doma nkoma so akɔso na ayɛ fɛ na mɛsrɛw sɛ me besi a na wagye brɛ na wahwɛ na edu baabi a bɛba bɛbɔ nkyɛmu a ɛsɛ na ɛfata wo ahyase no mu no mede to dwa sɛ bibi esi wa afahyɛ nase eni nti hwɛ sɛ Komfoɔ no de ne nsa kɔ wiem ɛde ba fam bibi esi yɛ abaya bi a kyɛ sɛ tumi ɛpɛ sɛ insane no ɔno ɛna gyina Komfoɔ anim a kyɛ sɛ Suman no ɛpɛ sɛ ɔmbra ɛmɛbɔ atenase a na wɔmɛtena abaya yi mu nanso ne fie ka aberekyerefo tumi bɔne a ɛwɔ hɔ na ɛnkote abaya yi nti ama tumi no ɛntimi insane ɛne nti ama abaya no ɛsu paa a kyɛ sɛ Suman no ani apre papa wei ɛna ɛma Nana Kwadwo agye ɛfa nsa sɛ daabi ɔbɛgu nsa na wakyerɛ sɛ ampa ɔyɛ ɔbenfo na Suman a na ɛsɛne Nana Kwadwo agye no ɛna ɛdɛ na di sɛ ɔwɔ sɛ saa tumi no ɛba nanso abusuafoɔ bi anaasɛ fiɔfoɔ ɛkotia saa Suman no anaasɛ saa baaya no ɛne nti ɛna wafrɛ abusuafoɔ sɛ ɔmo mmra ɔmo hu deɛ ɛkɔ so ɔmo hu deɛ asi na abaya no yɛakyekyere no sunsum mu a kyɛ sɛ ɔmo ɛmpɛ sɛ ɔde akɔm no ɛbɛyɛ adwuma ɛne nti Nana afrɛ abusuafoɔ sɛ ɔmo ni n'akyi na ɔmo ɛnkɔ ɛyɛ Sumandan mu hɔ na ɔmo nkɔhwɛ adeɛ ɛne nti abaya no adi kan wɔ ha abaya no abɛtena wɔ ha na Nana no ɛkyɛ sɛ ɔmo nhwɛ deɛ ɛkɔ so Dwamena bosom a kyɛ sɛ yɛfrɛ no Dwamena anaa Komfoɔ Dwamena de bosom a kyɛ sɛ aka dan mu abra Nana etia nanchi ana otu kwan ekɔ akura no Nana musini a ɔpɛ sɛ ɔmfa no no abusua no akyekyere nneɛma mu ama nneɛma mu ayɛ den ama baayɛ ya ɔte hu ya ma kyɛ sɛ wiem ayɛ hye ama na tumi no entimi ensane emedi ne dwuma sɛ dia ɛsɛ na ɛfata ɛno ɛna
bɔfo pani kyerɛ mu ama yɛhu sampa ɔno de ohunu de ohunu chiri na sɛ abusua no anhwɛ yi a adeɛ ni eni ɛna ɛbɛyɛ ɔmo abusua no anhwɛ yi adeɛ a eni ɛna ɛbɛyɛ ɔmo bɛkɔ ɔmo nyinaa ato atwene ɔmo sampa tumi bi ɛwɔ baabi na Nana Kwadwo no nso abepie mu sanso Nana Asumatu abepie mu sanso ɛna kyɛ sɛ Komfoɔ anintini ne atitiri a ɔmo Ghana akyikyiri ne benche nyinaa no ɔma bepie mu ɔma de ɔdɔ ɛbɛbɔ ɔdɔ mu ama obi ahu sampa Nana no som no ɛfititi doma nkoma ɛnti yɛbɔ mpaeɛ asere sɛ Nana no ɛmfa ɔmo nhyira yɛ abra ɔmo so edi nna no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn so nkyiri ma bibia ɛbɛyɛ kama ama yɛn Nana edi nna ɛnti ɔmo a ɔmo nso ɛyɛ Komfoɔ ɛwɔ Ghana ɛne wiase afa na nyinaa no ɔmo nso ɛde ɔmo nimdeɛ ne ɔmo akyitae aba na ɔhwɛ a shaking.